Somebody Dormaafour to a scene, Maame Ode so much as say. Yes, Maame Ode akọbọ nyum etia Dormaa hene osaje force ya de ya agema bedu otosom enum. Somebody Maame Ode Dormaafour akurasi ni konso ama omu nso ma hyehya nyum ni bi di ama na Maame Ode enu omu ku gidi enye fedi agro. Aha ye GreaterOne TV. Make sure so be subscribe ya ma me. Wa like, wa comment na afi wa share no dofo bi enye bi ahye. Enche bia na ehun se Maame Ode de nyum bi abaso na se Maame Ode de ekuti anyom de ne tse bi ba fine form hu ya no de ohini be nie kwadwo be sia e na Ghanafour se da bia nyum we die anyum we die nsankyene ne anwanwade ewom signs and symptoms ewom no de ye Dormaa hini straight abusia Dormaa hini straight na se Ghanafour twasi ni so yie pa kwadwo be sia ohini be nie kwadwo be sia oyoba na se be ma ofiri na utie nyum na hini be nie kwadwo be na utimu se o sha clip ne nso so asede Maame Ode ahye trumu kokọ na wabo brazia na ode ne nsa utimu se na yese Dormaa hene ti Ghanafour nyina ase Dormaa hene eno ye no sita bi o enya me ni Dormaa hene na makura bi amene ne ti a waye no ho se kwadwo be sia ena kire se wo se yama na konya ena me hye se di o mushi ni pa bibre bia no na me hyehyɛ anyom ne ba na Dormaa hene de meda aya ne sa obi a sebi wa ma me wo fa konya boni mintimi nya ne sa da Maame Ode no so ayamia me ba kwadwo besia me ni wo fie ana wono wasiese yeku omo hene agba konya ma to yo hene na hene so wo ye wo mu ade ana me ade kwa me de yaduma be yado na me de boy yo kwa mchew ana Dormaa hene ayamia me ma me sika na wasiese owo ba e fa na kwasime no be wale Dormaa ewo ba de to Dormaa hene e ma Dormaa hene ne pa ba bi mo tena tsie ya me bla da so Dormaa ne yere ne ma wo e de no me di wo hene atam obi ayi me bla papa se di pa mo chawo na mo nya sa enwu wo hene ne ma se onye kodwo besia ni hu so ye kodwo besia ne me bia e ka me ya me ba kodwo besia ho so me pesa mo ni di me ko tunu so mo aye e de wo hene foto atutu ni so e na dia na amanfo di matem no mo ni matem ati me dia me nim na me to me ba no na me hunu se sa nyumo no me de boma na nyumo ne bekọ na me de to ti munyai atombidie na mudi me no wa yeso ma ade atombidie mudi me no munyai yo Dormaafour na me ne moa o na me kura no abekoro wo ho na wa hwe me bekoro amudi abayo bo mi so mato no ani di mo aso bi entesa bag no be search no we from Turkey straight it's from Turkey the colors here ba ko di sini we kura de hon pabo obenye no pabo obenye na tare obenye bia e ba be se wa buti me so mo Dormaafour anya me ni wo me ne mia me ba kwadwo be sia ono na me ka no brother seed di matem e bi so Maame Ode twakankan Maame Ode sa ponchirani o e de me twemo e twa e di ba ko bia di fie e mama wo mu gina me wo bia e di e fie ba ko na beto me bedi o me gina wo sa no ni ma bia wo ni fie abo se to to sesis wo sa wo bia oni bia obeka me twa de mo onda ai me twa e de nema papa kum me se mba papa me bo life mama so ya ponchirani breko ma wanyina munja na mdidi Dormaa hene atamoko na ma me sa obutiko na to ade bo life na me ni akunu so mu ni matabe na ma so apiafo ento ka to ntimi nya ne sa na Dormaa hene o na se nya mia de ne anyom no metimi de ahoke ena ene nyina nim se Dormaa hene so ne exercise de se one ne mai ena omu enwura no mu sesa esisa de ebe fifira asase na sekura ebe ya pie nyina eba ena ene Dormaa hene so di girem na na ekọ na ebo hene be ne kwadwo besia one ne bloggers ena omu di ginem muntie na nana meni muni komo kakra bi muntie na wahu what is on nga short to ni he abusuafo besia oyo bana zoyo bema ofri fa na munta ye oyini beni kwa etete zoto oyo bana oyo bema ofri fa na mu Dabi enti omu di gina mu sana wona ya omu ni Dormaa hene sisa sesa nwura no ma na ewom no si dabi anwum we die Maame Ode ntimi nka da sanya Dormaa hene ya hene na Maame Ode di nanu asi ne so saa no enti we nso ye bebebo nwom di abetia no ene be nso be hyehyɛ nwom be di betia Maame Ode na nwom ne die ano odin Maame Ode si wo ho na nso ahemfu chi na ye bi di da bi achi
Ay Maame Ode ye brako ya ko nyina ko mo. Ayarata ya ko nyina ko. Ya na wali sano ya ko nyina ko mo. Ayarata ya ko nyina ko. Mama ni wali sano ya ko nyina ko mo. Ayarata ya ko nyina ko. Baba na tukati so bia ni nyana wali sano kra. Ayarata ya ko nyina ko. Mama ya dia ta ya nyina chi. Ayarata ya ko nyina ko. Brafo ya kuno. See me video way, me video way, mo fa ko Maame Ode mam. Maame Ode, why ye bia eye. Yanka se why ye bia to aso. Why ye bia chai na ye. Asante fo ne Dormaa ebunofo ye ni asamo ye ni bone. Asante ni wale bununi wale asante ni. Ti dwene ko a chide sa. Enanu ya akwala ya wa ablepo ya okasati amenhie. Abunu ba ya wa abrochire oso kamera si nanim ne buafu akwala na okasati a menhia no metia video no kwa na wose agu wose amamre di amamre ti so ya abunu ni na ati asante memo ye wura hemra di so na sabe mpredua na wo tani akwala na wo ye wura hemra na wo kasati a menhia abunu ni ba na ekasa asemu Ebunfo omuni asantefo ni asem ye nyina ya ade baako me se na anu akole kaseti a na nhia na mehunu sese ebunfo omu wo Dormaa asanteman asantefo omu benya nka ebunu ni asante nka ye baako enka boni bia ni entem ayi wo mu kura ya se na anu aye na sebe anwona togbo mutimi ba na nhia na bunu yewura wanti yewura Dormaa enti bi ama menhia no wom kura ha wom pa ti akwala ye okasati a menhia ebunofo kura na asole eti kasati akwala no mitie video ni amani ya gani na mdehwe eti Maame Ode ayehie Maame Ode susu ya takra ojem anyum na wo bo akuti anyum no eburo so ayehie Maame Ode ade ebe nko Maame Ode wo wonyum a wo wonyum bo wonyum enko bo wonyum nti abunofo enso mo bi ma ese wo na waya atakra woje Maame Ode na wo hye akire na wo wonyum akese wonyum a wo nyina ti Dormaa enye meti asante memo na meka obedi matam kwa memfa ho do beka se manim tantantan emfa me ho me wiase nyina eme wo wiase nyina me na me ho nyefe aso wo yi ade na nya mese kire makara kire abunofo wo ma besisuo mu edan wa asante memu ha Dormaa yin wo no otumfo wo mu ni ntokwa bia wo mu ni ntokwa bia abunofo wale asantefo so wale bunofo bisi na anu akore ya okasati a menhia ya buna me nanim ahonhuni abunofo ma na wo abrochire so kamera si wo manim a wo se ye de tag no mu ka so be ka bone afa asante ho so ka papa fa asante ho abunofo ma ne benya kura nkasa abire ye nyina ye baako asomdwe aba ka yie ba ko mutimi be o mu nyina ha wo mu ti Maame Ode ayehie wo bo wonyum afiri bo wonyum bo hwa wo kwa so na bo wonyum akuti anyum na adoso dodo ayehie Maame Ode minim so unya video ya bedi matam say maame no wa adwena dwosua na anim tantantan no osesai me se Maame Ode susu kan wo susu bo akuti o na abroso ubeka se maame no wa adwena dwosua na anim tantantan no osesai me se susu ju o susu bo akuti anyum o na abroso no so wo Frimpong susu fa papa na anim ye fom susu kaseti am Dormaa hene Maame Ode anya na wo kura woda wachi no kwa wontimi nya ne sa no ayi obi de esa enka asam no kura nka atwam se social media no so ka ayeboko nka so odwo wona wodi akuti anyum Maame Ode adan anya Maame Ode anya bi asantini ba meti asante memu a eti adwena dwosua ubedi matam se maame na oti adwosua ni hwinim ho se Ode no ono wosesai na nimu tantantan wosesai mesi susu ju ho na abroso ei ade na wo ya takura wo James Maame Ode nko ana nyum wo onum
nkwa na esem wonum nkwa Maame Ode ma platform ne so nyo ebunofo ye nanfofo no wo mu ye kunu no wo mu ye mprafo no wo mu anu omo so mprafo ne ye ni o anu omo so yire ni ye ni o omo so kunu ni ye ni o ye nyina ya ade baako ye nyina ya ade baako nya aburonko na dokononko ti Maame Ode efiri na ekwa wonwom no hwaso ne ba wonwom turololo tu hwaso ne ba wonwom turololo na video ya ba bontin ya akola kaseti ya menhia ebunufo nkola nwa abrochire nyina kaseti ya akola no ema ebunufo wa Asante one set wo hiri ehemla wo mu ni so na nka wo mu na Dormaa hene hemla na nka obi bu so nka saa no nka wo mu so beye so hu nyansasama wo ebunufo nkola ne tirimu wo mu pasundue ni mpuntu ene nkabo mu Maame Ode ayeyiye Maame Ode akuti anyum na ayeyiye Maame Ode ayeyiye obi antimi nka nche wa me menimu tanta mi hwini o se ko Ode etoi me ka akire Maame Ode abroso susu tio ho eyede ba adea enche bobo afota Maame Ode wo kura na se ka wo bonwum bi a enka bombebem ama bunufo ne asantefo edi asawom sa eno nanka ye bebo abaso se Maame Ode wa ya ade enya de wo de dress be show tunum a wo bebo anwom atia wo hene bi enye na sesa wadwen Bible si yemfa ni de ma de ni de sem wo mu cassette ya nyina ya blasa ye nyina be ya baako afa na na wa yire ho na o bo anwom akese enfata Maame Ode enfata Kristo ena de o ye so enfata Asante mra na wo be ye wo twaso enye Maame Ode tie na Ghana force Maame Ode wanya mi school ana wo phone na dum Maame Ode ada wo phone na da hin na chese ya fra wo mfai ena Maame Ode 3 million miss calls there be na 2 million miss calls ye ka me hunin tam ka hunin tam aka me se da hye anyu na so we de Maame fama na ni ani ena ne Maame Ode nso de ma wo mani ani back to back ya busuafo Maame Ode nie ema bi na omosia pro omo de be ya mo omosia pro na omo de be ya ye omo ho na omo ye twinchan na omo de omo na krom obi ne to foma na obo omo se didi atete ya mo mo wan sidi da bia be wono na omo ne papa bi ya ne ho esedonko e se sabola sa papa na sa ma na wo mo didi matam sa me ye prako a de je omo se mutie de je omo se memla onyina nkom mare no wo mo yi wo mo be ye ni krom wani mo nyam nyina akose wo mo krom wo nyina bi esi woni nkomu ena omo de je nkrofo ani mo nyam e wo duane ko no mpese nko mo tamme e de me ko hye duane nkom no mo je mani mo nyam na anye ye ena omo de aya anyum se Maame Ode mla asere kwahwe wo nyina nkomu sa ma no asema wo mo ka no ye ho afiefin be ya atete wo mo ye omo se memla me nyanko ye baba ye we emre wa 40 samo mimi medi kura no me mpede ne ho otai ete samo ehu wa mo si apropro ye twincham abayifo ate samo ma me bone ne mo te safo mo ansa ne mo didi aprapra from the samo da bia mo te sabola ho afiafi emre wa abayifo medi am be ye ni de mutimi fa nkosi onyina nko ma abayifo ehu abayifo baba ye we emayifo mo te safo mo ansa ne mo didi esepro yefo mo twincham be ye twincham mo mase amoma mo de be ya asa amoma mo de mu nyame nsam yo abusia na ye se Dormaa hene enkrofo nie Maame Ode nie we die ombo Maame Ode din anoma amuni din na sa Maame Ode nso amobi adin ombo Maame Ode din ena Maame Ode nso de mema wo back to back abusia beef is beefing ti say no we ni die na ye ani ena Maame Ode de ma wo ti Maame Ode anka se hye da akohye nwoma ba na Ghana for so mu hwe telescope mu e de atwan Maame Ode say ye ni Maame Ode esansa asema mfa ne ho ntokwa mfa ne ho kroje ko na kampase we dia be fa na abobo ano ene we die obeyire draws pampe ya botam ene omu e de aba besi ani enti ema ne nso onwusu se ba begina mu de asi ani ana mu betimi ni Maame Ode de asi ani ana ni nyina de social GreaterOne TV enti omu de si ani a ya de ba besom wo heya enti we de enyumbe ni ohini be ni kwadwo besia eno
and adredwe ma wie ma abedru sam pempen so GreaterOne TV subscribe like comment na afi share no dofo bi enya bi enhye mo somfo adepa na adwede